oye na yekodu airport kra o ma ye nti nyame ya nya adom na ya yedu America na mlantifo na di mama bi di wanim ansa na mlantifo no ansa me so mema mienu no baba ko di manim ansa na ya hwehwe ayim ehwe ye krata nti ya mlantifo no akogina anim ho edanim no baby o gina no ye nti ya na me so me die no ya me du ho no ma me gira nchen na ja me nim bibia nti ye wie na sare me ko dan ba ku e ko hwa me bag no ni nti o mbisa me se e dia na hwa me bag na me so bibia hwa me bag Abusiafo edini yesay eno ane so TVGH edini yesay so TVGH abusiafo nya subscribe channel subscribe no like no comment no wa share de ama afoforo so yeden enya bia hwe enne so yeda afoforo awurade ne so ache ne yeda afoforo abusiafo se wo dwumadie bi na se wo di dwumadie bi wo stores supermarket bi no pese bo hu dawuro ya opese wo ya advert bia no fari number ne frɛ so TV office ne enu nkomo ne yemwa ne yemma odwumedie bia pese bo hu dawuro bia yemma dawuro mfama so wa mana ne wo fa he ya pese odwumedie bia wudie e bia wo kra ne ma de ba wo ton we wo ye we si promotion yo pese wo ye bia yem promote ma ne yemma odwumedie ne nkoso no ye beje de amamo fefefefe e bibigi tuwe bi na betwa ontwa he bia se ne bi temenya credit ne dia promote adnama wo yi kama enti me ye jibi krange be body a chew enti no fa number ne frɛ so TV office na bibia ni a yeso ye moa na dwudi nkoso na yeyi a yeyi ma nyina nyema nko a saa pepe na etie mo somfo kwakwa das kama tenase me ma me bia wonya asem na asem bi to no ena wode ne story to twa na me pese me busa nipa se edie na nipa da sane ye giri wo wiase onipa da sane ye bo bra wasase so edie na ye giri wo wiase ye nti wutimi ye wonua bone wo ma me panimu ye ne bone ye nti sesei wodi ma ne problem so hwe kasie mu sei ya wode ne ho ande wode ne ho bia nje ne nyini atutu aka ne nsam nti se wo ma me bia nka de sabedi na na difo na wodi ewiase ne koro ekọ ajapade a wo pe ahonyade ne ma wo pe nyina hifo na de koro ye nti wodo ma obi ma me ko to sa problem we mu nti sesei abusia ya na asefo na areho se Ghana ewiase nipa etu mirika emirika yetu ni yetu akofa he ajapade ne niema ye hwehwe ne de kofa he sika na wani abre na wo pe na wo kunua wo twa nua ne ntin no akofa no wo de ko he abusia before se meto aso no bepese min kasa kasa mkasa nwa yenko ni nko tie ma me ba ko no ye actress oyisini oyisini adwuma okuma wood oyisini yenko ni nko tie no mi mo ni din wo be hu ni pakoro yenko ni ko tie no na wo tie no a bo hu nsem ni amane a wo mu wo America brochimem emra wo tu kwan wo be bia ne hwe ni ho ono de mlanti ne ba se yeko abruchi America na mbisa se na obi nka hu ye miensa ye kwede na so friends ye kwa akoye show na ebi ni mu ho nti mi nka ho na ye kwaye yi eje nya me chaade ye kwaye no me ye hwe me yi ni mu na ma ye bisa no anche ne ma ye bisa no nti no ye kono je se ka chire kwa me apia na ma ye mi hu se ya ni na me ne ka chire kwa me apia ne ye kwa baby bank no omo obia hwehwe ni ba na me nti sai na ase me nti sai na me yi ba na me hu se sana ka chire kwa me apia sai na oye na ye kwadu airport kra o ma ye nti nyame ya nya adom na ya yedu America na mlantifo na di mama bi di wanim ansa na mlantifo no ansa me so mema mienu no baba ko di manim ansa na hwehwe ayim
ehwe krata nti ya mrante fu no akogina enim ho edan nim no ba bia wo gina na wo ye nti ya na meso media no ya medu ho no ma me gina nchen na ja me nim bibia nti ye wie na sare me ko dan ba ko e ko hwa me bag no ya ni nya na me nya minni ni kwa mina minni mo hwe minni mo hwe nti o mbisa me se e dia na hye me bag na me so bibi a hye me bag what's bibi show bag me so bibi a hye me bag no de won sika no se na o de pie me bag no nti o de pie na ade na brown paper brown bi na o de bibi so asa ka ho na wo sa de yi ni twe ni nya wo fa na me hu ade ne so yie nti me wasi ade ani o msa awa na msa na ya me bag ni ana sa twi ni wo ho na wo ha nti me hwe nyama na wo mu na ya media so ampa msa me ni mo hwe o me sanse me nko na me ba ya na asa me ne obi na ba na msa mrante fo na gina ho no me no bai o bi sa se atale o atale na kala be na me kire o sana me kire na o hu achi ye kwa na mrante ni wo be to me ne we gwan nti wo yi ayi no wa chekere adin ti se me sa kokko de ti se me hu bi da in fact na aka me ne me nyame ahwa na je se me hu baby a me nam na eja on de me ko friends baby we ko na nkofo wa on sugu ho na de me ma me mpa ni nyina no nguso eye friends o ye me interview na de na on de me afede on de me ko ese baby de Jerry ho de in your prison ya Jerry nti ye de me ko ho na ya jiji ma ne ze wa kire ne awie busom wie no bia me ko court busom ba ko be ko court sa na me nya afi ba ko na watwemi no ho sorry nti no didi ma na papa minnim obi a wa blochiri ho eso me krata be gu ho me judge ni bisa se ho na minnim wa me se minnim obi a asa krata enum abegu ase wo ye innocent me se minnim obi a wa didi ma da ko ne ka jam se ye innocent minnim ho hwe na ja me didi ma ye di yi mi a me de bagana na me de bagana in fact ada oho no wo wa ye hwe yambo na prison wona minim wasam yambo ye hwe e be ma wo lawyer se lawyer na me hwe 1 week kwa wo kwan sa wo de no court lawyer na me hwe me lawyer no osowa nti 1 week bia be hwe me bisa sa ma bla vosti do hono so o yare de wo hospital o mo pa ne ho e be hwe wa shum wanu sabe wase unufu wa dwene mu e be hwe na mo ya mo pa ne ti mo nya na me di awre ho nti kasa na yefi da ya ka se judge ni bisa o figa na dey o si di whole world o man ya da na akoma so ne Ghana. Bruni judge ne. Mem na me ka kire nti na obi se bruni o ka kire bruni ba ko se mami ya hwe ne se ma ne sam just oni mo hwe nti obi ko Ghana bo ofa ohwa na me ko fam ni ko fam na se e ma me so na ni na esu ni de me fa no kwa esu ya no o ye wo kwa na wo paper wanim na judge ne se ye fa ayi hanki ni paper manim ne hanki ya de paper manim ne de atu wanim paper manim de atu wanim e fi broni ne ba ko na no a ye fa me ko prison ya busun ye sansa na de me akọ me hu se judge ne broni ne kakasa ho na sister ne bisa me se ma o ko asole na me se me ko asole o so ko Ghana so nya me mu yie papa me sa den na me su no sa me be ye adwuma o ha 20 years ni
me who say obi a wenya asem na jeje kuma ne da me na meka che nti wo na ye ko na ye no ka che nse na mama so so wan hwe ni ya wo me yi wadi na me jeje ni sa no ka because of our winter me na meka che na ye me say dai so eja ya ka say Monday me kwa Ghana na eja me o yi mi a me ba ye tim na ntifunu me nwa be pende Ghana de o kan o so mame no wo ka boni good abusian fo ka kum ya je ho enum me kwaku me ka se je kwaku enum se mo ti arehosem sei arehosem sei no wa probi mame de na kotum wotime atam sabi cocaine ase mame bagim wa abra mame ni mu hwe wodi ni tu kwan watam cocaine abobodi ya hye ne niemam awa mame ko duru ya chena kotum afi ba ko mu a wa ko dem afi ba ko so wuti ni nsam kan mu krambo na ono bi ebiko ya de na koto cells mpo na koto prison mpo nya cells mpo amacha se wo stress ni wosika ni nsam no ahomti o areho enti hefa na di wiase ni kro woni pako na wo ye sa no ya bia nka mami ko tumi ko duru ya kasabio nka na brabo bi besesa ne manum bi ne ma bi wo betuma aboa na chi da chi bi onye mobo e wa brabo nim wase mami na life wase ni carry wase na brabo wa me yakochina tuma ne hu ne kra nyina dwane enti woni pa na wo ye sa no obefa ho adi tototo sa wase ni pa no besi ne woni ba bi onam onhu ni ba kira kon ba bia wase ni pa mi abrabo ya akonto ba kwa wotu enti di enti na Ghana nipa ni bitimi ye wicked sa o man Ghana nipa ni bitimi ye wicked timamufo ni trimo dene timamufo ye trimo den ye die nua boni a yanwene ho se ye die nua boni a yanwene ho enti wadwene hu se wo wo ho wadwene hu se sabi da sabi wa sabi ajapode na wo promoja wako sika na wo promoja wako be ma papa mami minua ba minua bema ye ho boni too much ye ndo ya ho Ghana ye no ya ho o man Ghana ye no ya ho watu kwan wa kontum mpokran ye no ya ho because ninu nim se me minu we chance pe minu ba ko yima tia konwa ye wo ye ho akontum minu ba ko ka se me kyerem akontum wo se o mu nyina na ye Ghana fo mu wadwumam wo ba ye encheye ne mama oduma ko madwuma no kwa ma pa adwuma kwa me madwuma wa eni gire ni nansa na sabi wakwa ko me ho akokire me dwuma wura seme krampo me ni unni nkrata enti womwa wona wonya nkrata se na dwuma wura ne mpana samu a enkata atam na ngobia nkofure police kwa de ma no opana sa wo frɛ na kan se unipa we wonye tihwe ni yie yini firi won chema no nko wamwa wonim wo bia de ma wo asawo ka kire no enti Ghana fo na motu kwan na wa kontum ye wa se mumu ye dodo ye ho ate na ye die ne ye die ye kurom ne ye die Nigeria ni ntimi nyini nua mada migration officer bia se ma okan ye ewo sebe America wo se Ghana fo ye wicked rough wompe Ghana fo asem adentia BBC na se ye hwehwe Ghana ni pe ye Ghana ni betima so ye nsade akọ amekọ chinipa no wodi asem to edwa na sa nipa na Ghana ni nko Ghana ni ka so 24 hours time no obenya nipa nsisi ye yi na ma Nigeria ni 6 years unya nipa ne da 10 years unya nipa no omo de munwa ni sie mbo mo ho ban mumma yenyai watimi wakame no mumma yenyai saa ntwitwa ntentre wa akontuo mu no mumma yenyai saa de ye Ghana ye de ye ho ye ho no aburo na ye de ye ho mumma yenyai na sabio ajapade ne nema na wo pe no umfa nkọ asa umfa nkọ uwu umfa nkọ
boni na ye di enu ye di anwo ye ho no wo mfa nkọ wafo bi maame sebe maame panimo besi wati se waye na adwuma nkọ mo ntre ne ganga na mponi wontware sini won tra ganga wontware sini won ma ne so de ni tu kwan akofa koke ko se ne bag mu ya che no na kotum anim guase na ode ama maame nim ho hwe se nyame na yi ni ho afofie nyame na bo no ho ban na awurade bo am ye yi ni firi mu a kasa bere kwa ngoda so dam samne ko bi won pan ye bo ne kra sell life abrofo no mo mpa ya asem o enti ye bibifo no se ye pa ye ho ase ye dodo ye ho ye dodo ye ho mo ye dodo ye ho ne ye die ne ye die efie ni fie na fie fo so ye wa so ye ntimi ye nyai boni ni die obi ti akonto bre ye ne ho bre ne mo jani ye adwuma din edisika ne be fie se ye ajapode mo na nsem na so atena so ne wa disika no na wa boni ye ntse wudi ye boni ye ntse wudi na ye me nipa bia otu kwan ya sabe wo Jessica ba fese ni nua ensi fie ma no ni nua ne yire ebo po se omo si fie ni bra ne banto mo be poison ne kuno woni ne bra ne konkran drive car ba ko konkran omo duru krom se wa wo ko Accra beberebe na wo firi kuma se ko Accra ba bi e fo ye difufu kwan so me bra fi ehodin enkra kwan mu ho ye difufu ho ye cars bebrete mpako ne akodi fufu mu difufu ansa ma toa wo jani so wa wo bakuma ase utimi paki ne wadi fufu na wokọ omo goduru ho no no aboso kan ya aboso kan makai ho aboso kan omo duru ho mu kodi fufu no na sebe ne bra na wo Ghana ha no akoyi poison e dia mafuro wura no choba wura ne se onje nipa le sa onje ne onfam nku sa aduane we mama yi no ni bra no oni aduane oni bi na ne bra ni no nwu no wo mane sika so man 20,200 million o bra no so wakoba bra wo hono ma wabre o ba fie enti sesia na wo sida na ma na wie die o be pesika akra de amawo na ono ne yire ne ma na eba o pesika akra de amawo na sabio mon pet plot ni bi no mo wanga kraka na monye no wasa ma wosika de ba ya adwuma dia support wo yire be support wo nyina na monye na emwa wo wodi sika ne mawa wo dan sika ne dia ma choba awura ne se onye se sika 20,000 no mutika mo ba be sa kwa akra na ni brand be sa kwa bruche no onye sa 20,200 million no na onye onfa sa aduro ni nwu abian ma papa no brand ni woni nwu na one na yire mfa fie no na wudi sa bro sei wudi nyambra sem sei eye wudi sem sei eye wo ye nkwasiade sei eye mum ye nya nkwasiade sem no wate mum ye nya de eye no na wo wuda ho manipa de wo ye bi da ho mo da ho da wani mutwen kama e wasasi so kama ye ntwoma nwu ansa na wonya kama wo nyina asasi so ansa na wo wo ti boni na ye di ni ye nyai maame no agi sika no wankasa ogi sika no era obra ne koye kotena kan ni no so oni brand odi so wabre oda kakra ti oni di odi baby no wawaye no wasori na mo to aso eko wakotena kan no ofre ne brand ko nche ka chense he odi ene ni pass mesi on ne ba wase menua no ono ogana me na me wakontumi kokora na me so ngosi ngoja me kwana me fa ni di ene o kansa a kire no ene o se wunua no hwene yie na wonye obaso okun wonye unua na wonye hwene yie obaso okun na wofa wo japade ze obi ofa seni wapnane eduro ni nie sika ode ma me se menye memfa aduro nwu aduane nkun na me poison ho ne wu enie ena pa obo me sika nso nie enti gisika no me de menye minti menye saade nda ena maame no sabe ode ma ne papa ne da na se ene oyi sika mi no ode da papa bra maame na se no oyi sika no ode share botum na aduane kwa wani na wanka bedi aduane no kawuni wani ena pa omokotana ke no mokoe na we na okoye no koduru ye no ena ofre no ka che de se one man no 24 hours
Se no postponing date na year ko postponing the date o man 24 hours and also wo man 48 hours onyi ne man fifi no nko onya ne bio nyesa na obo ma police fo ache no owie no mo ko ye complain wo police station to o man no na no ko ye ndi se nipa we ye friend se nua se nipa we ye friend se busuani wa wunua o wa wuchocho mutwo wunua umoja we poison ni nku ne fana japade na wo tren film akodi sai ubedi sai wo wiase na we wone ne yira bopo aya saade we a ubuze na bamu a we wo ba ne ka ho no mu nyina trans ya plane se ne wo ba ma ezika kwa andan de a na wotu afifi ade ne ne ma yinyi wo firi ho abusuafo asefuma reho ti Ghana fo moma yen dodo ye ho Ghana fo ye wa kontuom munyai sebenya atwomre ne aboro na mudidi mu ho akontuom no Ghana fo ye wo fie moma yen dodo ye ho na munya bone ne yedidi ye ho no hwe keme boss ya oba kumasi se moma yen siesie asanteman ne santeman ye yie ne cleaners mra se ya edwadifo ma ne bi se threaten se wo so babu o ntim ho pa mo mra na yen free space ma se free wo china indi sebe mo maame fo na moto na mudi atemo kan sebe nsem fo no mukuro yaase na mosa kwete na bisa kumase de efi enti sebe munyansa ne se ene sen munyansa no ene sen obi siesie kuro ma ye mo mpe mo po adwuma mukuro ya na mosa ye fi gu o mo wie won sa to nsa fe zumira ye zumira fo mra embe siesie ha ye siesie ha na wo ye fi ni gu wo no wie na nsa ko ya na ko bi ya nka sebe fi be ebe yo mumye ni yo Ghana mumye hweli ye mumye nya bone na yedi ye ho no mumye nya bone na yedi ye ho na emoa ye mumye nyai na mumye hweli ye maami o ya actress hwede bone pa ne nua Ghana ni didi ho aburo wo didi ne mra wo mutu kwa America mamu o ma fro plane kwa koduru wa wie o ne nya mini edana se ne se wamfa ne nsa nso ade ni mu enyo nisa so mu enti fingerprint ko me check no ebeboa no ene boa no ka sebe mami ko dem forever meni twa bo video no so no na me ra ho so ati ase enti mo ye mo ye ho ate mo ye dodo ye ho enye ye nyina Ghana fo nya enti sa ebinu mo ye papa bed boni fo no do ya do so ate papa fo no mu di ye ho abro no do so obi mwa emfa nkotu kwa nkodu abotie ukwa no koyina so na se akonwa obi tini obi pes de boa no se wo boa ni sei bo nu aka nsem bi eho no de obe kansa ma kire no wote Ghana na wo twefa obona na ne man koyie ma no wo pa ne chew se wo de mi kodu amaye adwuma de atete sika na ma ho wa boka de wakọ so kodu no ogini sika wo sika no kwa sa akonto kan nje sa oho na ne batwe te so kodu wa hu omera ntini na be ye wo ye ni yo na boni no bibia wo ye bia na da wani mu twen bone no doso umyere ni ye abusha fo so nya subscribe channel subscribe no like no comment no share dem afro so ye de enya bia hwe edini ye so tvgh I so tvgh sem di kan so person wo bodwumadi bi da wuro ya wo person wo ya advert bi promotion bi na person ye fa odwumadi bia wo wa ma no ne wo Ghana ha bia no fa number ne fresh so tv office ne no ni nkomo ye beboa no ye promote odwumadi ni ama wo ai so bibia wo ye bia an ebe boawo ni aye dia ma fefefe kama enye sikatua kesi bia bibi kitua bi ya se bitu nya to credit nya dia aye edwumadi no na enkofo atew nka bia ebe boawo na odi aye ntifa number ne frɛ so tv office sisi ya ne no ni nkomo ai abusuafo ye maame actress ya onya problem yi na ho asɛm na ye kan ne Ghana suban bia ye da ne di ewo man mu enye tumi ensesa ye suban ni anse suban emwa yen yansu ye suban ye nya eboafo mpo ewa abrabonim si anchenji abrabo ye nya aboafo abrabonim da tumi enchenji suban se na beboa ye ndaachi daachi bi obi enu ariche mu nsem obi nim da ne mu obefiri bia ba enti se wo ye bibia no ayere ne wahwe ne yie ade a wo ye bia no wahwe ne yie ne na wo so wudi unu abone a huni se ne wadi ne bone ewuko be kira sem no ye da wonim no ene so wo be wo ma abasa asiso e bia sa kan wan wo nya o ma ne wona no ne benya sa problem no so what you say case eda ho bebre emanipa enne yen case aboa enipa ne case wo
to obi bɔne na ɔkase wa benyawo nya wasefo nyina ne di wachi ne di munya wɔ abusua mu to mu yɛhwɛ ne yie na mu yɛ mmoa yɛn ho na sɛbe enipa hiamboa ɛwɔ abrabɔ ne mu enipa hiamboa wɔ abrabɔ ne mu abusua meda mo ase medi mbosia mo somfo Kwaku Alaska medi mbosia dasene ebeto amoso pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.